Sema enai abo apa dumie no hwemo nyina kwaba ema ha edemo diere ha enensia echiripo enkron kasa fidie so emra son sense ma hodo a ya boaboa no se agyemensem kase ebo no yede mo nkyeremu nyina da eba ebesemmom na ye ka mo se ensema wo de ye boaboa no se agyemensem kase ebo no ye kuche ni nyina da akogu yen abefo tentan kase no so a na ye DLFM online.com eno achi nso kase bonam DLFM yen app no ena bio tinun app no nso sanse ne ye Facebook ena YouTube eya adwuma ne nyina ye DLFM 106.9 kase boy champion tailor damenti ehunfoni any videos ahodo nyina nam so a ubenya bi ne wahwe edi amayen emre sem ye badwo adwenkyere na kenkan yam na ye Facebook no so at DLFM 106.9 sanse ne WhatsApp numbers ne ye adwuma eye 0593 40 65 fadwenkyere bra ne ye nyemre enkenkan enfamon awiai ensemtitira ebedi kasebro makotini bia ne sei Nhyiraba kopie mu ewotema ena afienya na nkabato je kiremu a ene yeketeche abo wura bi a wanya mfinhye ne beya aduanan akuno ewotema ene ne potem Ghana photo sam for Dr. Atuba Forcing ebeye pensemu ediafa evaluate hu sanso anodin sakraya hodo mo beye ewo Ghana tuo mu ewo mfimpimienu ne aduonu nsia budget nim na Ghana mampeni John Dramani Mahama emra na wo bontoa epretumi ababayo mampeni emra tosu mienu no ena doto Ghana fo anim sei Yakopo ya adom na omen ye de hye ne nsapo ba owani suade hunu edefa ade hye mbetumi aye nkokọ ho nti ode nkokọ nketenkete beba na Ghana akuafo matedene atadwufo wa ode asayo yendo adakopa ho ntoma ewa sentimental mu nsemben na doto dwa edefa ho DC Edebeti wa East District Assembly edidade abofemo mbehya ase aye project mienu ewatiwa East na adehye a wanom ewa kwaben ane ne wa sentimental mu eyengwa biaja South mensin mu aha na wanom ukiremu a adwumakwa mutufu magudie tata won ehunahuna won asa wanom mfudie no makwaye nyira nti Ghana mampani mu amoka biwom mutu omase na eha adwen Ghana foni bi abekasa echemu so mani ajepa ye sennuane buo etimi ate akofem na mu hwe anim se daachi bia no niema buo ni na ebetimi eso ate ensam no pina ka ho na yesi nkodwa edebeso mo sei agyemi nsam kase wodiero ha aninsia echiripo enkron kasafidie so na ye ka mo se Yankopɔ ya adoma yam papa dade Lumba wanya ne ba bi kura awofo to ni den onimnyamfo Charles kwadwafusu twede yampo Yankopɔ to nsafre no Yankopɔ ya adoma akabosom pepepe ne yekona yi ewa sentimental kumase babanya last post stadium demesraw eye na yekonom eyo panim abosumedi yenim de toso dum yensa ne yekwa yi no enye hu famfiri mu ne t-shirt ababonten betobi ne yemfa nkwa yi no na ho nye fepam t-shirt ne size a wopɛ bia wobafie ha no ma wonse beka bi ya ye kyade aka ho ana afi nso dukusu ka ho beto de na yei yenyina yenko ne yenko boye papa yenko prapa na chikram bibi nti wontumi ma ne ho hawo fremperefa ahomatufo so na yene yemfa t-shirt ne mro kitwa bi pa na betua ahoma no ye 0579 284 181 ana 0531 356 732 Sewu pensio edi ujuma wo shop anamposo tonso traffic mu na pensu papa timi aton wanya sonfa so de na mekan fu Lumba supa edi amount na ensio yu open dodo eto a obetimi afrem penifo 0555 274 757 ana 0577 475 343 akenkan fo yesen konwa ebesum awie no edi ameje so eyewo wofa osi ade yo the one Nhyiraba Kwadwo Sammy be mene mo wofa se ba Adjoa Agyei Sikapa ye da ye ho ye ba ye de kasebo no enkyiri mu ankasa ebesum nansa na mo wofa se kokofu se wa na wo si di ye kasebo no eye de ba dia sekutu seba mwe enya de ni bia sekutu sebam ye mwachigo sekutu sebam midial kokofu se wa sekutu sebam dial kasebo de hinta no no de pa hontoma DL News. Yemamo akwaba afetu mekande share yen ewo Facebook and afensi YouTube
na yɛmfa kasebɔ no enkyiri mu emfa nsom mom yɛhyɛ kasebɔ na se emfamfiri enkrabopre mantam mu awere ho sama beto DL kasebɔ prono so ekyiri mu ubɔ wura mu ɛwɔ bedi ako ɛno ne ya biaye a ɛwɔ tema na afie nyam empotem honom na owura bia wanya mfinhyia ne aduanan ɛde ekrom keteke mechire train akotwa fa no so agye ne nkwa ɛde afiri ne nsem na enka ne kyire mu na keteke yi efiri afie nya a ɔde n'ani de akyire mu ɛwɔ tema na okodu bedi akwan no ɛwɔ pɔn katamanso mensene mu no ɛna owura yi wɔyɛ na adwen sɛ ɔpɛsɛ otumrika tente na otwa train kwan nim na ebi mu kura kyerem sɛ openi no asa n'ani nsa da hu ade papa enti ɔhyase yɛ ne ho kokwasa la kadase ka bisa no hu de ɔnyɛ ne ho gye nyina hɔ saa ɛna train no ɛbɛbɔ no to nkyɛn baabi kyɛsɛ mu kyerem sɛ train kura mpo de nya de ɛhyɛ da ka na momu no ho mframa keke ɛna hu no na de ne kɔto bɔnka bim ɔmokɔyɛ a bɛmɛ ne da hɔ no ma tim kagam ne nkwa afiri ne mu na ade hyɛ ba ɔmade kopia wɔde mani ehu de esi yɛ nyina da no ɛde amane ato de yɛ kasebɔ na mu kyerem sɛ na owura no yɛ n'adwen sɛ n'ani ate enti train na bɔ abɛn de nanso obetumi atwɛn mɛ train na bɛn kakra na bɛn na ɔde bi katente betwam na ɛsɛ wayi train no suulia na wakɔkram na ɔde mu kyerem kɛsɛ de ɔmo hu pa so openi ayɛsɛ wotwam ayɛsɛ wogyina ayɛsɛ wɔkɔ ayɛsɛ wɔbasam train yɛ de betumi ayɛ bo break bia nanso amfa na be hu no ne to bonka bim ɔmokɔyɛ a nanim ehwɛ soro kyɛsɛ wɔyɛ nyame de anesa na mekɛsɛ de mpenefo kyerem sɛ nya de ɔmatumi ehu nipa ni den ɛna de busuafo na wɔn bɔne apagya de akɔto amukura bia mpenefo akora no so na mna de hyɛ gyemrɛ de nkyerɛkyerɛ tu de yɛ kɛsɛ bɔ anim no nsɛm sei like Mumu said Papa no one in him like on until like the train was facing him and him too like was going for it but he was looking downwards. So when they asked like one of his brother was saying that his ears is no good. So like when it was coming, he like because his ears is no good, he was thinking that the sound was coming from his back. So like on your done in the coffin or done like a bone or like half no once no general side was it like was a banners and I know it's sound but now okay say if you cheese it's a bone like or a gata sana. Yeah, what for you know. She said, I had Ankasan, I'm the railways in the Diagoro. At us, train the Bassian. We share Nipan and Amsukana, friend, on few. Boy, in the more bobo, higher. First one on Mato, one on more bobo. It's no obechum. Now, Waka bobo. But according to the junior brother, I seen a brother and Asumba and yet Pompa Bonasum. And at the same time, so the earpiece Ashishanasum. It's a brother and require or more train or more friend or on or 10 in not training abandoned every. Let's say, no one from an side. Krabina ehwim no na de no kwahye garden enti accident say no ebiasi what happen ebiasi ahia ekun woman bi yaya wa enche bia I think say almost 3 months or so enche bia ekun no kwa de say ni tikura ekun yaya afutu ametumi de amon no she ese DLFM na mo other police fan na say soje ni bi baba around because say na anadwo kura na nkofo de da so bi was 6 o'clock na nkofo de da so nti ese mpenifo bem na mo betia nkofo kakra man because say no train kura ba na obi face no eya na mobo ti e be sere mpenifo say omumbrem na nsa de bia sa na ebesi wa ha medin the prophet Frank enti Ghana de hia won mu hu de esiye e wendura da bedi ako no e wotema ene afenya e kwan no so keteke etimi akoto akwetwidi afa timamuni a wanya mfinhia be bura duanan kro agye ne nkwa e de afi ne nsem na musra sojafo na mundam mundam sabi keteche banasa no sojafo na mepamo de a memene mo nya adwen mu de mundam na mu wusa ana manka ni yi mundam na mu bibia ye sojafo sabi ntimi ye hwe without soldiers obi ntumi nso bemba mu kan kyerɛ wasa dwonso de nto dwonso enti mu de mundam ne nkunkum mu saa what ya say wokɔ ayi abobroshi brewery side one mo say railway line de mapie seka adwadifo na twa ho ahia se train ba na ebi to what afi na ni hwesa me na me ka kyerɛ wo on twene ne ma mpon kwa nkyɛn kakra na train kura ntwa mu no na ye ne ya wote ho pɛ na train ba mu hu hweda e kyerɛ di soldier for me pam munyiram ne nkunkum mako saa eno ano no to akase ebo no so
Yantoa kasebone so no Ghana photo sanfo eye doctor atoba force ne hwe anim se eye ade oba abekasa fa eye VAT rate ho a eye nwumaku ahodo mo wo man Ghana mu etwia ewo eye afefofra ye beru anim na eye ade ani nyina ewo mfimpimienu ne aduonu nsia budget a eye ende ode bekomra hye bedwam akoka ho asem na eye Ghana photo sanfo ye hwe anim se eye ade a obesan so akasa ade afa emra enofa Ghana yeto ho na chese eye sakraya waye nyina no watimi aka ho asem na nsa na ho so eda honom echemu se ye doctor to ba forcing ebetimi echa COVID-19 levinim ewo mayimu na hwehwemufo so abekasa echemu se sane niam abekọ na chese yade ansiesie eba Ghana eye to mra nimu ye papa eno te sasa ne ekoso ewo mfimpimienu ene eye dumiensanim ekosi mfimpimienu ene eye dunsia nim amu hwanim se ni na ebetimi aboa na we eka aban no ahofam a mo pese mo ye ene hyehye ya hodo pese mo nye enfanfa eye tax ahodo eno koso wo man ma dwumeku ahodo no etwia sane obeye omo so asudie de omo so ne so ebetimi ate sanso na ye finance minister esanso ebeye proposal e de afa public financial management act wa eno so ebetimi aboa na yade so di nsembetu dwa achemu se yade aban no afa adwen se ba eye yesikasem so akwan befa so betimi ahwe so ye e wa abro mawie Ghana eye IMF supported program no se ne ba yesikasem no so no ombehu hihye ya hodo omde beto wa Ghana sikasem ebetimi akosoro yanto akasebo no so na yemfa ya nimfa nkyiremu ewo Ghana mampeni akachiri piemu ewo Asante Mantanim na Ghana fo bekaya Ghana mampeni John Dramani Mahama emla na wobo ntoa abepre so ba beyo mampeni empreto so mienu so no na to Ghana fo anim sei twede yampo Yakobɔ ya adom na abre wayi puma kwam na Ghana fo e de banwa kese hye ne sese mampeni a obape owani so adi hunu sonku bi a oman ye bekɔ anim pa wo mpuntum ena sentwerefo bi so mampeni se ne sani so adi hunu ye de ba de ena Ghana mampeni kirim se ne nkokɔ nketenkete ene bi mo de sere ne sa o mampeni ade nkokɔ nketenkete so ne asembɛn ye pa adwuma ye wa Ghana asenkokɔ nketenkete we de asembɛn no bi mu ko akeka o ntumi nye o mampeni de da ye nim de o ye nkonfam tutu ye ne ho nsensɛm ti we de wo be de dada na ampani ne ampa Ghana mampeni John Dramani Mahama de ose de ayɔhwa endrada okopie mu Asante Mantanim na nkokɔ nketenkete project no watimi akwakwapa ontoma okirema sese yi de anya hwekrampo no oman Ghana wode mo hye ase anhwehwemu kama ene akuafo no maako bayi aduonum 50 won betumi asalete wonom oman Ghana fa na nyinam na obi abetumi anya nkokɔ nketenkete no 80,000 na wanyen wonom kama bibia da din ebu ahodo a wobeye eho ne ma wode beye akare wode beye buo na de nyina ba de beboa efin so hunim de bibia obehia bia no aban e de beta ato de ama no na ekuani ne ho ato no efin so inuane ahodo ankokɔ ma no bedi bibia ye din na Ghana mampani kirem sem enkokɔ na nkasa mpo no enya nketenkete kura se de mu hu na mom no empenifo di kan ye wodom kakra be na wotwe miensa kwabo so mentem omabɔ mo pane o mo ho den pa anti won saka enche wanye na cha ebosom ba ko pentem na watumi aton bi dodo na watumi so di bi atwa wanum spedede na o men yakoyanim mpuntu okwanso na Ghana mampani kirem sem ohwe animu sem enipa empempem na afi bi akwa anya hwekrampo no o metumi anya nkokɔ ewo manyimu a yebenya sika pi ede egu ebotomu na ede nnwuma ba na Ghana fafa kwanya we so na sika begu ebotom se botwo na yakoyanim so oman o kiremedu ba bi asefem se ebetra mamu sei oman yaje yefa hodie na yakrakra sabe enkokɔ keke efrem no ne ba oman Ghana mu ebeku omo we nkokɔ force etan de senti na penso we ye twam kabia na Ghana mampani kirem sem opese Ghana fo ankasa eye yenye ya nkokɔ na ene ye dibi eye nuane ye tonton bi na oman yefa kwanya we so na sika ebe ye botom na kyerese Ghana yakwadare se ye ne behwe ye ho so oman a yaje ye ho na Ghana mampani kirem a we so ba bebo oman Ghana kuaye akonanim na bo ma kuafo botom aye de na oman afa so manuane ahodo di ba bi a ye pebi a ye nya no oman Ghana nuane ho sensem akwani mu se ba ya ye ho nkyere nkobɔ bosia enkra nuane medi na wo kirem a
akwanyo we to from say Ghana for sika sem so be kwosoro se be ya e be ho no man so yenya sika na ekọ yanim na nipa pi ni makwanya we so ma o monsa etumi aso o makiri Ghana man pani e din sem sei eto ya mane boni Barbara Kwanten enim wa sentimentem Nkukon kete a ene ye de asobo forma ye hyase eno constituency bia ye yi nipa omo register no na obia benya nkukon no eduonum na senior agric minister kan no enye nkukon man kete no we ya tete omo ya ma omo vaccination be ye bosome asan ye de ma nipa no enti woje nkukon no a echese no enyi edru na wotwe nan ne hwe enye den to say nketwa no enti woje nkukon 50 na ye de na no so be kan ho ene bia ehia ase wo de be hwe nkukon no enti san nkukon no wo hwe no na wotwe nan na wotwe sia na echese aso se obetimi akoton na wenya osika se nkukon a ye di fi amanone se yanso ano kakra emma kwan emma nkukon a ye titi no ofie yetimi enya edwa etimi aton san nkukon no enti ye de nhihye bi beba se na be ya akukon folks a ye di fi amanone ba no yebema esoate na ya yakukwa ye hwe wofie no yetimi enyadwa na yetimi aton eni ya woti ye eye Ghana mampani berema oboada John Dramani Mahama eni constituency bia ye yini paduonum 50 ne de ahyemu nsem 80,000 base nkokonko a na okoyen ne wanye bia bobra semodepam ni nyina kan resetting Ghana agenda na hona eno wachi ena Ghana de hie bia wo manya dwumade we mu mfaso ni bia kase kirem se we de na o mani na ina na twede amponyankopon asia behwe o man ye bema oboada yenye wudeni wiye bue Mahama yenye wudeni ose ade ayo omu kirema Ghana mampani abo adwuma pa ebumugu na nimu ase na nkokon ketenkete ye de ba dia ubegua nimu ase kwa ye nimu dada confirm tutu ko Burkina sa ne ade am nanso ba ye Wama tamfu afede visa de okaye no bema oboada wo de ose de ayoyo Makwa kwaye ama president hu se enkoko 50 na de maame no maya ma bia be kan e bia by next year betimi anya e bia almost 200 account am da se president no nyam asanta meka che mi anu mabun ni se touchy e ya de hu ya bebe se enkoko force to bebe ya social media e bia kwa timi se wo mo panie ye nimu no ade wo mo panie abrocha asa no mo dia ba dimase se project ya na se Lanchinya president aye nyina fa yantuma president ano se na be ya ade a na de so be in terms of party yen ka se de o ka no yen ka enkoko enfi outside bi na na bi say enye no kura na ye de be daada won na go dey confirm ba ye no mutu fa wiem se aye no kura se enye no kura ene ya papa John Dramani wakasa amagana mai e se o se ade a ye de woyo ene nkoko ketekete ne ye susu kura approach person see that the marketing kete no aso ya ba ye omumu apeja omupro wa man wasama ya duane boto mienu asa ye de account ya papa wa ya ade bebre ansa first na ya ne akopa atofo ya mo beto osu de ya papa kasa no ne agri mistake kasa no wase wa mo baba aba beto ade akobechem na yeso ye nyeska no asa de akofa foforo de ya de aba ye be saso nya ho fashidie amaga na man na ye pa akopa wia ebehu sa akokọ ne ye bi ye de ya memu ha se eti akokọ no de so won fa so bebu ya da ya papa DLFM 106.9 ai enkokọ ne de eso ewon fa so bebri we ya de hia enkokọ nketenkete project Ghana mampeni berma oboada John Dramani Mahama dia ba omanya so mfa so no ena wote wonom enkan na mane boy yensem dwene Barbara Kwanten ene difri asante mantemu ebesom ye Yantua Kasiaboni Sona District Chief Executive Edema Etiwa East District Assembly Wepoe Mantemo Eye Ernest Owusun Team Endra Wuku Ayo Bubu Sum ne Detosu Eye Dumienu won Fimpimienu ni aduonunum ni mu edida de abo form hwe nim se ombetimi aye project mienu e won potem honom na project yi eye Nanaba Community Based Health Planning and Services Sanso ana bibom ye number 26 unit classroom blogger nini na na ya de ombebo modin ahwe se borehole no ombetimi dibi ahyem na mo hwe nim se contractors ne betimi ahye adwuma na se abosumi insiantemu no ombetimi aye project mienu ni na etimi awie na mo ne semchofo etwetwe nkomo
ana DC edi tudwa na oche musa ya ade aban na ya omahofama ye pa so mbehwe na pomuden ho nsem sanso na desua ho nsem ebetimi akoso ye enu nti ana omudi project mienu we ya basa ne ebe ye mpotem ho no so no omonso no monsa ebetimi akabi na omonso dwumadi omudi ni na etimi akoye na Mr. Owusu intim esanso edi tudwa echemu se Sawu wo man bi mu na chesa pomuden anasa desua ho nsem entimi enkoso ye dia na wo so hu ni sempuntunjuma na nya ade bi ekoso ewo nwan mu ho enti no mampani John Dramani Mahama afato ne ho so se eba pomuden ho nsem ene adesua ho nsem obema no aye na semhia enti na ya ade omobo modin ahweso betimi esi project mienu we na etimi abo ampotemofo na ya mampani John Dramani Mahama aye na agyen so obebo modin ahwese eyetimamni bia no ebetimi anya akwanya seba pomuden ho nsem na adesua ho nsem asane ebe ya omonso no eya semhia wo se hia omono anu so no betimi ye from so no masetena mu so no etimi akosuye ya better say na wo hwe ya cut sort for one chef compound and a 16 unit classroom ya present this odi ho I say ye nyina ebeboa na apomuden ene adesua etimi akosoro se nipa ho odin a ene owo nkwa etimi ma adwumadi ekoso ene nipa so na edi chichekuro se nipa ni wono makro ni ho se ebetu mpon so nimdie mu a ene so adesua enti sa ne ma mienu we ene ade a ehia present ye pa ne ma dodo na so hia ne ye yakwa ne ma ka ho ba ye hyase na ese di kan hwe nipa setena mu asa na ya hwe ne ma ekọ nti ne ade ahyase school ene apomuden no na me sure say ade a eye ebeso aba isan say education no DLFM 106.9 so abi nipa edi se bibi eto nipa na say imi wo kura hwe baabi a ya target a yesi sa project we nyina eye nkura dodo no ase nti ebema baabi owo no so say school ben do wo kura se na aya sabia ben do wo kura se a na de aka nyina no esipo isan say no ne ne ehia ye no so anya ne se nya no kwan so ye san so edi bohu ya commission bohu so ka ho nti ye momusu ye mom school ye mom ayarsa be sure say na yetimi ama niema enipa hia wasetena mu ma setena di yi no etimi abame no niema me ensa ne ye di hodwuma say de me feel na ye say de o manfo no feel no o hwadwuma no moto a ayi nyina ye o de they were just praising God because ye bibia o ma feel ma che enti o tima ye tima enti said o mo feel sa na feel ye ni gisem and I think say for the rest of their life on be kai sa na ma ye ya mo forever is that say bibia na o mo ni na e no mo saka eni a uti eye DC edimeti wa East District Assembly no eye Ernest Owusu intim na nuachi anema omowo ye nanapa community ebo aban na basu ye papa so obebo modin ha besia ya isabia di ama wo mesanse eye ade a we de omoda ye sompa ana abem no mu chiema so mo yare a wo so mbomodin ano mo faka na cheso mo konkoko eye Holy Family Hospital na asanyinresi eye hospital ansa ana mo akogya yare hwe na de abeyi de say project yo mba be ye betimi abo so na be yo mo so apamuden ho nsem ebetimi akosoye say ye nti apa ye ko enyinresi hospital nanso nyame adom senia onyankopon aka ye mpanifo ayaresabia mpanifo ene atiwa is DC ene ni mpanifo ene MP oka ho nyina adwen ye ho abesi enne ya ene o de aso abebofo mama ye say yensi ayaresabia ha de ene kire na pama ye ni ajepa ne ye kan say nyankopon onhyira mpanifo a adwen ye ho ewo saa akwanya we ho nyankopon na mani age ama me hu nia menye te say me ma do so me to be fi akoda Roman kokko na hospital aba he o mi de nyame ase ye ka according to matu ti kura wafa aba ba jo pala ware ti penifo nyame nhira wo no nto mo hiem no mo nya ne ye chance kura sama ye bi ye do mo ase o nyame agya nyame oba nyame kokron di mu amen. Hey, now the passe ba me kroma maninyi yeah adu passe papa jai ye ne aduo second ke ba ye krom nana paman yesu yesaka bi yesaka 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 Yesaka. Awuti ye eyemba omowo na napana chese omani agesa omodi asida PACA edema ban so abomodin abesi ayaresabia nsoso no etimi ede amawom na ne krakremu anetiwa East District Education Director Yepel Akwa
edi to dwa na ochie mu se wo hwe ye classroom blogger no wo ye bibo me number 2 primary school na ade atebe e wo mu no enye kora chese mofra no esua de a na wo fo kora yam ehhehye wo mesan se bi kora na timi abu edi agu om so na ogidi se so mbo modin no mu se ye primary school yi edi ma wo ma wo fo bebre na edi omma beko school mo no esan se bebre na eyi omma free school mo esan se omuntimi nhye so momba enkotena side away m na te bugu om so na omo de fa hin sani amekai medikai ekai no na ya de da makoma so ye oskusin bebre badoba bebome ha etoda mobo na wo be hu teacherfo no ene mbofra no asire ye gya omo na ye te baabi na se ne ya ba be hyiemu se ye kate sort for a primary school project ye beda honorable DC ene panyumfo ase na e was mbofra no enya conducive environment edisua ade obe frifie akaso besua ade kra na ose odi enije bi efrifie se obe school na so obeba na onya bebe ntena obeba na school adan ne kra se nsuo eto enya ade obetimi abe school wa be school kra na nsuo kra eto no odwinse no be ye den akofie nti ye nije sem dia meka no se ye nije sem ebe improve on enrollment sem bofran ebe doso e wo school mu as we currently have na numbers na shada enye encouraging sir but I believe somunya school die na ebe increase enrollment ebe encourage teachers no so to be regular and punctual in school ebe motivate omo enye salary nko enye sa wofo edis kebi ebrom anase aduane kra ebrom but the working environment kra no should be satisfying and that is what I believe say we are going to achieve and when that happens DLFM 106.9 a primary school on be feed GHS school said your makocho BC na the foundation enye strong then what are we going to expect in the final year examination into we are hopeful that the future is bright. Eni ya uti ye eye Pearl Akono Anayetiwa is District Education Director na manibo yensem chironi kontin hini Kofi Obo anadebesomye yantu akase ebo no so ne yemfa ya ni nyire mu hodo ma ewa sante mantenim na adeshi adodo na ye akuafo a mebunu pi eka ho wanom ewo kuredi enda so ne ye koben na kwabi kurodua no ewa ntwema ngwabiaja south mansinimu ewa sante mantemu ede yaw ene awreho ede adesre ede atoga na mampanin John Dramani Mahama ana afinso asante hene opemso otumfo osetutu a otosim no ana afinso asante mantemu suafo onimnyamfo Dr. Frank amwako hene ana afi wanum mansini krache abane musini ogira mu de mande hia wanom ewo antwema ngwabiaja south mansini mu asante mantemu eyo numnyamfo wisdom boama omosre nada enema nimyam adwuma ko yemutufu magudie edi da wonom so no eye FG Minerals Limited wonom abuawuram ewo Jimra Reserve Forest nim etufu magudie a in fact ewudi omudi amanfo no ene yenyan na mabuni boabo mo ho ano friends entwefo nhyiamum ne di da wonom so no ye concern youth of Kopen na mu kirem a endrada insam ha na nsam pi na hye ombo so o manka bedu baby ne be ha adwen efrisem kwati kwanya hodo a FJ Agyei Minerals Limited for asai wonom mfudie nyina no awre ho pam ene ewu kwa afuma ne yehunahuna wo ne ye tata wo kwan so de ade atuo ne sekane pontima na tata wa ha adwen papa na wo mu kirem a sana muntu a adwuma kuei etuo no ama nne wonom akwaye wonom asase bidie nyina ne asase bidie ne nyina asai wudua na baye wo so a entimi nso na bribra ha adwen pam ama ade hyede do a wonom wakwabi kurodua ne mu no wonom anu aduane aba wonom ne senti omod eba modin asra ban se omu ye akuafo bibia ne ho betimi aye eka kuadwuma ho asase kakra ombesi sukua yi ena FJ Agyei Minerals Limited abaja boswe enti aban de na wo yafa ho na wonom mu kirem se asase tama yakwa ye da ho no ma eno no mpanifo de ato wonom se na hwa na Ghana da tinya so mfaso no adwuma kwa abu awuram ase ni nyina omoka na omudi omompamro enemi kese omukokofo omo ase no omo bodifo nyina ase omo banche bibi ombedua bia na adwuma kwa ase no amakua na omusie ni sabe emfaso mpon ni so edema wonom na de hye kirem a opanipa da wonom ano ye na adusi poku eni mabu ni bi so de gina ye kirem a FJ Minerals Limited atimi ase wo magya pade akuro no mu nyina ama nne tese asetrem ayeden wato kodo
na de baako a ema mu di ya ni nyina mpo ni say Minerals and Mining Act emra beta efuma gudie to ho onom eye Act 2006 Act 703 omo ne so omo fa anya adwuma omo tutu amuna tutu kuro no mu sai wo mo nsa se basa enti aban we die omo chewani ehoma mo nsem nkoye omo bura kuafo ukwa afuma ne ye pamo ne ade a ma omo nkwa de sem enti aban ma mo ka bi omo nso de na emwa enti sade sem wo kɔben wanum ewu papa yi ba yi onsia obia se woni community ne tnase omo ye omo board omo dwe omo benke wo asase ne so se wudigu a obema ne sei se sika se na de bema no twani ne nya we because wanya krata akura ne nso so aban ye sra his excellency John Dramani Mahama afen so regional minister Mr Frank Amwakohene afen so ye papa Mr Wisdom Buama a wona ye MC Atmanwa Biaja South ya se empo aban ne te krata ama FJ Minerals ene dey ye ka tell say monje ne krata ni mfiri nsem efi say Mining and Minerals Act 703 no ya pardon wa violate that law no we teacher so we dey any mo adwiri form enti ye monje so no monje ne krata mfiri nsem ya kwa what is say okay kwa enti no kwa fa bi wa fuo anam bogan ti awa body committee man ya banti ti me saban so amra no be bogan fu o mayen e to ba ada ma fo kwa no ma beto ne ye bi edi o mu fo kwa se jima be nye bi etifie me ye de na me ko shiba fu mu to ko ne ma tio me tam stapeti mi le ko don ko di ba me to de ne me nya ka mi le ne kuta me nsam me ti ni sho sa mi ni obi a anu na me di de sha me school e ti da se be ye kwa show sa ba pa no bogan de ye ni ko mi abra o ti kwa ya ye mpene ni ko a say e bi se tu na otutu na ehu wa tutu ni ba mi nsa na ehu me bla ka wan e ti bogan de mpene akra me jina because of that issue went no ya bring me letter from police station say membra say makoka say company I friend FJ Minerals aba be ura forest mu mining wa betutu amana to akuafo okuafo ma na ye kwhye wo mo say wo mo kɔ hen enye obi an so ye betimi agina no emema na etu onye di busa wo mo say wo kɔ hen beside na akuafo akuafo ma kwa akɔye adwuma enti yesre sa ban ebe pam FJ Minerals afiri forest alumni fire board efim oni ababa to ni enya bi di aboye ku wo fom kra o ba so kitekite to medical access wo na wo yam ajubrim wo kwa ni ebisa akwahye wo kwa he forest so yete na ntisa wo kwa fom a wo no market wa wo asumdue ana ka so ba me kwa fom a asema misro police misro tuo enti akwa no kwa no wo ne wo kwa so kwa ne ma kwa wintime so wo wa no modru ho aha ya wo dia say no mu tututuo na kai si dia kwa ne aba wo nam kana mi so kwa fa ne wo mo nyina adwane enti eni a woti ye aya de hia wonom ewo kɔben eno no wo asante mantenim antwema ngobiaja south mensenim ena mu kire mu sem FJ Minerals Limited de do ne de aban wampam wo ma wo bedwa pa every say wonom asase tam a wo de sikua wo ma begya boso ase de nyina enti ha adwen bomoden am na ye bibi fa ho na no achi ena mpanifo asesefo ho yam wanti di ye kase ebo atwebem openipo na ye kwankyerefo openi Edma FJ Minerals Limited na openi ni din ede Mr Mike Collins etirim sensem no ente sada adehia ombo modin ade tasa to amuso ni krenim aye wono mankasa na etufu magudi akwati kwan so mo ye galamsefo na ne badwuma pa ombo no amasese no mutumi nya galamse ni bi nteye omo ya na wosana nyanko otan na omo ashada egu adwumaku na ni mu ase ni krenim na wokirema akwaya omukan omummunro kwaye biamu eye Jimra Forest Reserve no monko honko ye hwe ne kura bia nim omunko honko sai kuani bia sasatam enko sai nim fudie we nyina yotan hu ne keke no kiremu a omoba ye omoboa e ma chesemense no mpuntudwuma ekoso omabo mutirimu po sai bibia mbetuma ya boa na kwa mi kru na kura ni mombeye no munim de ente na nipa bi afa kuntuna ase ade ntansa to amusui na mu kiremu nso a omontata obia omuntu hyekwani bia nso nkobo ne dane kura bia ne we nyina ntwanto so ahoba mmonsem omokura ebo ahoba mmonsem akonka ne kama e wokɔbe ne mpotem nti omunyan sa akra opani kiremu a eye FJ Minerals Limited adwumaku no omu ye obi a omu bu onom ho omu di mena so nti emre bia da better from agudie tu ho no omu de ye adwuma de senti ensma ho de beto odwasa wonom tata amanfo semfudie no ne kura ba kompo ebinim
press conference ekuru ne ye no almost ye makuafo enkofo enye ne kre ma mobile mo de moni ehu won how mo ekuru mafo no asenza ase no almost ade to yeso say ye ne ye asase no ye me de se mo mobile mo de moni ehu bi kwadu mo boy bia na wa ma mobile mo de moni ehu say enye ne kre hye ya wo ho ebo ban ma yitimi eye adwuma no ne kwan so no ye hwe se ye be design hye no so EPA fo hye ye mineral commission fo hye ye forestry fo hye ye ye be di ni nyina so aye ne pepepe ekuru no so no de eye social responsibility as a company ni ye no so e be koso ya ma kru no ma bibia ye fine ye ba ha sha se ye ba be set up it's almost there 5 months what ye fa so kra mo form it say what say krumafo na ye press conference ka say ye ba ye tutu amana ye ba ye bo akuafo ne ho nkeka ho enye ne kre asase no say ye even operation bia involve security for no amene bam police for it mean for mom no so abam tinya de a men bia de itu akokuru say okotututu anaso okohaze obi de nti a mo gina so mo ye sade nyina ne say ye ba ye ni nyina no dwumadi ye illegal mine ne koso no omo na ye say illegal mine no nti ne ye ba ye no ye so ya make sure say se aban de am ye tumi se ye dwuma no ye nhwe mo bi nkututu amana wasase no so ne e ka ne meda ye so because EPA be hye ye say ye nhye se ye ye a ye san reclaim asase no nti se obi kotutu amana na wotama ne tutu amana na wona e be hold responsible sai anamontuo na ye tu se ye ma illegal mines no ntutu amana no e me ka ne meda companies no no mu gina so na omo de akoye press conference omo e hyase na omo ye sa press conference ye wo omo pictures omo videos omo gina asase no omo ye illegal mine nti now na ya ba na omo ntumi ye illegal mine no ma omo ba omo distraction omo cause nti ne e ba ne sa no na se omo tumi dey force omo ye force accusations no ma ending edit said omo wo problem bia omo tuma channel e dey abaye no be tana e dey nkomo because the enemy say ese ye be ye dwuma no na community ni nya so ba so sabe mo hwe dwuma akoso nyina ne amana mena da nyina community ni nya bibia mfiri so ye nkofo be ye dwuma ne ko asabe ye dwuma di bi di no ye hu se school na e wa ha kra no omo ne bangaro teacher for bo mo timo firi kuma se ne betra de wa ha coach ya plan se be bibi sa de amom e kwan na enye e adwen se ni DC be di nkomo eni a wuti ono ne ye kwankyerefo pani edema FJ Minerals Limited ne den ede Mr Mike Enquires ena wote ne nkan na ne kwakra mu no enna die kasebo emna ye yellow pot we ene ehu se makuafo bi enenam efrimfo mu ba awo nkwaten ene ebisa ma ne sei yate se FJ Minerals Limited for tata mo power ha no mu yate se mo boro mo pa mo kwafu mu kura na ehu sa na bibi se ekoso ampa na ene ma ne so omo de anyam kopanim no kure ni omo nhye da hu bibi sa debi omo so de kwafu mu a omo ko omo afu mu pa omo nte hwe ti de omo tete ne de omo de anyam no kure ni enya de omo hu bibi sa o potem ho kura ko fa bia ne wo so na se nyanga sa no mente sa ekuro no so ya na mbese ne ko afu bia bi mbani acha meti kurum haya na me bia me ba se 2 weeks na mabese ne kwaye adwuma kakara me sa wo kumase no kwala na wo nti me ba bia me dia 2 weeks na me ma kwaye so mo bia mpa me nka nti bita hu bi so kwala fa ha che me obi bia ne kwase ntwa toro bi eto so eni a woti ye aya kuafo a wonom ewo nkwaten a eno no wo antwema ngwabiaja south mensenim ewo asante mantenim ena wote wonom enkenama ne boyi yamane boni Samuel ofoli boaten ene difri asante mantenim ebesum ye we nyina we so na ye boye homoden se anka ebekenka ma adwenkyere ndi ama mawie nanso emfide ne de ye adwuma ntimo mfa nche ye ye bobia so ye boha na afa ha ye boha na afa ha ye boha na afa. Back to the jams with at least 9 jams in a row. Back to back and commercial free. Ntimo mfa nche ye pa ye boye homoden bia se nka ma adwenkyere no ye betumi aye ho adwuma sika na meboa ya hu se ye tiefo ne de omosom ye bo ena obi ekwata bibi di bana so wankan ama na ye den wa ye adwuma hunu wate ase esa na wa ye basa aha ya sa wa ye basa wa se ne bande kwa ntika ye boye homoden pa se nka ye betumi aye ho bibia nso ye de betumi aye bia ye bia na akwakoye kaskala so nim kaskala minimpa wo de tare na wai ye ba nsuo ne nso ka ho nsuo na no pe ya to ye pa ye mfide na de ye adwuma enti chimatoba ho a ye boye homoden bia enti mfa nche se madwe nche no ye ntimi ankan me wo fa ase baba quarantine de bae o si otie life edi free United States of Kwadaso kumase o si otie enti nyame sha no monitor ye pa na chese bibie ne na wasere na matese agyen Ghana side ho mo si de gate bi ho no ma matese nsuo na atoma ho no mu yire no sa me na me ka kire wo enya sim kuma
enya sim kuma akra mate sensuo agiri ho a mate sensuo na agiri papa enti ye besre nsuo na atɔ no ba bia wonam bia mesre wa moni na hodom se be ya nsuo bi nkɔ fa nkro mesre me wofa ase wo nya mpa mesre wo bia wonam bia nsuo na atɔ no wana bonka mi da wa so we die mu wanti ma memfa wana mi ntinsim ye hwɛ yie because man ntie se nsuo na atɔ saa no agirenga no side hodom nsuo na yira fa ba bia wodi agora utoma ahwa ye hu akiri kwan bi ti mesre mu mani na ho ho hia pa ya time na nya aso ane sana Empress ewo ebri okay ochira ye dem life na mutie ye pa nti ye no ne ba ko shiani na ye nchia ebre hine nana otubo jan kwasi the third otosom yensa ye nchia no obo adwuma pa nya nchia no pa ebrifu echeche mu nyina na Janet say wan so di bi ba ewo Facebook I say my greetings to all of you ochecha nchia nko akekesa afa shanka ho nto bi kura tesim say Facebook na teko enti yehu ni nyina yehu nti momfa ncha ye pa bla kura nten de afri kuma so wasi Facebook na teko enti yegusu yehu adwuma mfidie ne de adwuma enche ye besan ba live enti sika ka se won ye de asi na emusemufo no eye maze mebele ntwene se mo e de ema yen champion tailor ene ye din a ema ne tade frɛ no na papa ne na maame edin a mo de to no eye Mr Frank Jerry e de ekopie mu e wo Facebook and FNC YouTube makasebo no wonya bi ehwe ye DJ Zigby eye din a eda ne so a ema tade frɛ na ma ne ta pen fans pa ne ye Mr Ozikios na dia sha daka ma na wo for de to no ye Mr Samuel Akwa na kenkan fo mi na ye hune tia sentem enante ye koye nim yensan ye chida ye sifita egiredem eguma wiei no eye me wo fa o si ade yo the one Nhyiraba Kwadwo Sammy B me ne mo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa ye kwe hwan na eba na Adjoa Silky eye dwamtenani na aboafo ne ye hwan Kwame Efu na afi sexy general aba na Adjoa Silky yo bia in fact so radio no hu ehu si watena se ye wana atoye na so anya den enya wo dia bi wo don second be ye wo den na mra ye den anyway said ye den pepe chire din na program na adwuma de bi ta akoso wo so a eno no emu odesa no manam eye hwan na di sa adwuma di no sexy general program de din be na da so eba na aba etekwa na ye den you see sa program sa no din wonde ba ye na ye chire wo said ye wo suban ti ankasa emu 90% de ye be kan sa na te 10 de obi a woni su de no ye wo dia 10 ye wo dia bet 90 de ye dia na meboa eno ne ye dia se kutu se bibam enya mudie ni bia na Adjoa Silky obi a ope fans nansa na no ena ye da ben ena ye yawada dwuma de ni program de din de say yawada kompon kwam ye fumo dwuma de ni so meboa ye frɛ ni say aguna PSC ba odefo buamponsem nana sima ka kire ni say obetuma ye wi kaka na pempem ba pa se na bodwe 755 amada jo kwaji biga kwesi die ni bi onya bi o na obi afra himfi osi de kwenya bodwe se ene yi enwi setu emfa kura enti eno ano no ka kire ni se mechia na Adjoa Silky fans wan monom la na ye be ha dwen mesrew ohun se otumi ne ho ne mu odu ene wo form nso otumi hure pete ne wa wo so bonom la na ma yensore so achire mu hima efifi mu hima enkeche hima radio mu ya santoa Michael Jackson papa no ye kwei na Adjoa Silky ene pamfo ene be somo sompa mu nyina mu eni tia ye dim jana Adjoa so odidi ala dwuma die no etwas dia somo mu nyina mu ni tia ade hye Lucky's everywhere for everyone. Afi be ye de. Mentin ka keke o. Minni man